Or say, I am God, I change not. Amen. Chimu or say, mi yenyamia men sakra. Amen. Hallelujah. Amen. Nyame say, o yenyamia on sakra. Emi say once you. Mi yenyamia men sakra. Hallelujah. Amen. Bonsamarate. Nia ote wonche no kache ne say ye nyankopon no on sakra. Ye nyankopon no on sakra. Hallelujah. Amen. Ye nyina ye jitu mu say nipa esesa pa. Ene nipa ti say ochina na wadan no ho. Na me maame bia na me ne ye fine pa. Afe bedu baby no ohumi a na hwim na madwuna asam ne ho a me se na mami den pa na me dia ye na ohumi a ase onti nanim mami ya na chese mami no aye den wasasa anase waye den wasakra. Hallelujah. Amen. Onso to me show bia no aka se ase sisia de sister wasesa mami se ne one mete no ase one me ente sa insakrai bebre aba na impen bebre no se onipa esesa niama bi akan no oye no sa niama no onye ne sa ebiem ebi na me de ye mfato ho kan no na me maame no ohumi a se nia obesre na wati nani mama me na webisa mi ase na webisa nkola na ase na webisa papa na ase no eba se osesa no sa niama ni nyina enso edane na ojai se oye sa niama no. Hallelujah. Amen. Enti nipa esesa emre enso edane eto de bia obi ewo niama bebre ejapade bebre na emre adane na niama na owo ni nyina na ahwere no se ye hwe Job na Job ewo niama bebre owo ejapade bebre nanso emre edane ye no emre esesa ye no sa niama ni nyina ahwere no me twi wadwuna siso se ebri biara ensesa ye beba no niama pa bia wukita no etumi ye den ahwere wo. Amen. Na se ye nyankopon ne de oye nyame a onsesa dade a na twe se niama pa ekita nyame a ode ma ye no sa niama pa no nso ensesa da. Amen. Bonsamarate. Amen. Se bibi sesa na ema adepa na ekita wo no ahwere wo na yesi ye nyankopon no onsesa dade a na chese niama pa na ekita nyankopon a ode ma ne ma no nso sa niama pa no enye den ensesa da. Amen. Mi ye nyame a mensesa Sa. nanso mi ye nyame a me den sakraye eba me ma abrabom. Amen. Nanso mi ye nyankopon a mesesa me ma hyabre mi ye nyankopon a mesesa me ma niama bone ewo ma brabom. Enti mi nyame ne de mensesa mi su ne metebia ensesa nemo me de ensesa ye ba me ma abrabom. Amen. Nemo me de ensesa ye eba oma me ni omo wo apam abrabom. Sa. Nanso me de ensesa ye eba oma omutie me ne abrabom.
abrabom nanso me de nsesaya eba oma omudi me mmransam so abrabom se yebema Nyankopɔn a onsesa ne ho kwan se omomra yensra ban mu dia ode nsesaya ebe prayer. Amen. Exodus chapter 15 verse number 22. Atifiasem was say Mara in Sua a young 22 no. And na Mose ma Israel to free a pokokono ho. And na Mose ema Israel to free a pokokono ho. Na me dwendwen asam ne ho na me kai say ebra is Egypt for no. Omo chase Israel for no. Na omutimpoane se anka omudu epokokono ho no epokokono ebemne omo na omunkwa ekita omo no anka omahwere omunkwa na anka omabisa se munyame na obeyi mu no sa munyankopon no owehe nanso amba ne sa afi 2025 obonefo no ede epokoko bi ebechichire yen na ni timpoane se anka sa epokoko no ebemmem ye nkra ebemmem ye juma ebemmem ye mabrabo nanso ebra ye du epokoko no ho na yesu fra last stop nyame no last stop nyame no so eje ye so amen afi 2025 ye nam ahohiahia epokoko mu na obonefo timu pa ne se anka ahohiahia no ye bekoso anantimu nanso ewo ahohiahia ni mu no last stop nyame ebo kwan ewo ahohiahia ni mu no last stop nyame ebo kwan ewo animguase ni mu no last stop nyame ebo kwan ewo impetuwo ni mu no last stop nyame ebo kwan aba yetumi enantimu na enne ye pie efimu na ya berra 2026 enti last stop nyame abasa ode je yen so no ebra na ye wo ahohiahia mu no ekwan a oboma yen kra no last stop nyame afi 2026 obekoso abosa kwan no Yesu dimo amen adenti na make sa ndenti a make sa ne se afi 2025 ebra obonefo ede yen gina apokoko na no na ye ne se ye bemem ewo mu no erade ebo kwan na se ye se Nyankopon on sesadia na che se afi 2026 so obonefo esan peja ne hom ne so a erade bebo kwan ama yenkra ebe nanti owu obo mu nanso ye nwu ebi se erade bebo kwan ama ye se yare bi eyi ni tia erade bebo kwan ama ye se impetuwo bi eyi ni tia erade bebo kwan ama ye se ohaw bi eyi ni tia erade bebo kwan ama ye ebi se Nyankopon na ye ni nam 2025 no Nyankopon no on sesaya on sesanya ote amen bon samarate sanka oyenyamia osesa anka yenyem behye yen anka ye hunya ye beye anka ye sha afiasi anka ye de adwentanta na e sha asia se eden na ebesi no so ye wa hotoso se last stop nyame no afi 2025 odi yen sha asia e wo January and na odi yen fa emu and odi yen fa February and na odi yen koya ekosi December na se otumi yen 2025 na se oyenyame a on sesadia na se 2026 obetumi assign aye amen on sesa moi la stop nyame wo sesa danina amen nyame on strong amen nyame na ye ne nanti yo afi 2025 o say on society the be eti me no ye wa hotoso pa o say on society the be enti nia ye hu no 2025 no afi 2026 eba bro so in sanchenya ye hu no 2025 yes 2026 eba bro so amen no je abasana ye hu no 2025 yes lord esani say 2026 on society the bill ye be hu ma apro so Yesu dimo hallelujah
Amen. Catch on your say 2025 Nyankopon no. 2025 Nyankopon no. 2026. 2026. Otesa. Hallelujah. Amen. Pacho twaso Maame. Pacho ye twaso. Na wo tu free hokọ epokọkọ no ho. Na wo free hokọ so esre so. Iti Erade eyi Israel for no omu twa apokọkọ ni wie ye no. Omu pese omu be kọ omanim. Efise na omu nim se bose asase bi twan omu. Omu anka se omu betina ehọ na. Da bi. Afi 2026 minim butaya esi weni so. Esese wo se Erade se omu adoma odi be pem akosa abutai no ho. Amen. Na ebra wo be wa se wo be kosa abutai no ho no. Na obonefo no so asori. Efise pese wo ba kodu sa abutai no ho. Oni se wo kodu sa abutai no ho a Erade ni amapa na wa hihya ma on sa beka. Enti obepeja ni hum ne se oma wo kodu sa abutai no ho. Ebra Yesu Kristo oba wiase oko akontre Bible say ofi akontre na ena obonefo no ebe cross no. Me pai boni say obi biara oba be cross 2026. Na oma wo kodu ubotai ho. Na oma wo kodu ubotai ho. Na oma wo kodu ubotai ho. Erade brana en crush. Yesu dimo. Ponsema Amasaman. Ebia ubotai eya aware. Me see 2026 oba kodu sa abotai. Amen. Ebia ubotai eya akwantuo. Afi 2026 oba kodu ho. Amen. Ebia ubotai ni se ubenya ejuma. Afi 2026 uba kodu sa abotai. Yesu dimo. Ebia abotai ni se wankasa ubesi ufie. Afi 2026 uba kodu sa abotai no. Amen. Uba kodu sa abotai no. Amen. Ufie for esma obaifo bi. Say on my crosso. Na want to me endu sa abotai no ho. Yes. Erade oja and Yesu dimo. Amen. Yesu Kristo etumi pia. Obonsam eto nchen. If you say na okita tumi. Erade tumi enshaw ma wa. Yesu dimo. Erade tumi enshaw ma wa. Yesu dimo. Erade unkokro wodi enshaw ma. Yesu dimo. Oye biara. Ebe cross o. Na ema wutumi empema nko obota Yes. no. Afi 2026. Yesu dimo. Erade enshaw de. Amen. Hallelujah. Amen. Esese ukodu ubotai ho. Esese ugodru ubotai no ho. Ye maniama bia cross ye. Ye maniama bia cross ye. Nia nipa beka cross ye. De nipa beka cross ye. Adwen tanta cross ye. Adwene tanta cross ye. Ye bewi atai so. Ye bewi atai so. Oh mente on kakra. Ye bewi atai so. Mente on kakra. Ye bewi atai so. Mente on kakra. Ye bewi atai so. Prophetess Faustina Ochimba mente on kakra. Ye bewi atai so. 2026. Afi 2026. Ye bewi atai so. Ye bewi atai so. Na yakoye botai ho. Na yakoye botai no ho. Erade tumi mu. Erade tumi mu. Erade ahoɔden mu. Erade ahoɔden mu. Erade nwosra mu. Erade nwosra mu. Bonsam Erade. Na no so mo twene kra na Erade se papa fie ana de ne wo omo asi bibi ti se de omo bisade ti won se di na chi na twene kra ni free ni paduanim oye de ni Asante ni. O papa na maame fie he na bosomo
Papa fee. Oh, Papa fee na boso. Oh, bon, sem que sem Awurade. Edi wachi o. Okwa sorry. Pacho Debbie. Adne di wachi ebe hanto. Obon sa afia sa wonya wo kebi. Otum se nyema bi tormentew pa. Abosom di wachi. Abahada. Pacho Debbie. Bomwe. Na me se abosom na se ubibia. Ubibia ye basa. Ubibia ye basa. Ada na ekoso. Pacho no crab. Oso say. Pacho no crab. Bibi bi ayi basa. Ay abosom no. Me twam ho na me hu se. Bema bi kura hanky white. Eno di rad na bi na rad se me kire wade. Bema bi ne baba akoda. Na wone ne baba ne dae no, odi hanky pepa akola na ho. Odi hanky pepa ne ho wie ye no. Odi hanky ne koyade. Na so odi hanky ne dru ba bi o mo so fa hanky ne mra. Na odi dru ho no odi koyade ye na. Ne ba ne be yale saa no ofom ne tsim. Eni pa ne sikaba. Etu odi hanky na pepa na se awie ba. Onya fa nkoyade no, ti ne wo kire me. Wo ba bi are ni free. Kran be yare saa na ne kwafo ne yi ne ne ko ne yi ne ko ne yi. Wo se wo fon pa wo be fon saa because hanky na kogu bibi so. Eti e be twe no na kuno. Eti na wo stop nipa na ode hanky ne ko no. Na wa kire me. Se ne be koso. Oh, bon, sem que sem Awurade. Bom Awurade. Say I didn't soccer and what baba. Then I better. Then ye become much in the spirits. Then I may stop with Nipana. But some extra what dear apostle. Bon, sem que sem Awurade. Baba Bani Demi and some. As I rather Jimmy. I rather Jimmy. I rather Jimmy. I rather Jimmy. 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 Cause I rather Jimmy. La Bibia led me banny hunsu. A fang. A diura. Homhom. Jesus. Would jet to me a radiamon. Encoho. Yes. And you ban Maame. Me ban cry. You may ban cry, Maame. Jesus. Rather me ban cry, Maame. Yes, Lord. Rather me ban cry, Maame. Jesus. Rather me ban cry, Maame. Jesus. Maame, what am I saying? Mama say. Baba. Now, Miss me, mom, pie, mama, man. Obestragi say, Obama or manage na baby ye ba. A pembi will fee. Or say a woman me fee. Into after so many. Into one who didn't be obey you from the obey ye. But baby, I better manage your money to me in order. Because a permanent honor, Fumujuma. And I also saw money ya by a juma. Into a sister permanent break here. Or money back home, Bombay Jina home to me. Sem que sem Awurade. It's me mom pie and call Maame fee. A palm where what say. Ya ma will be a ba. And now will be a net a bay juma. I was sorry so by my man. It's your permanent sorry was sudden ending. The radin chum. Now won't break. Or just a man back with Jina Honsa. Say you school out in a beco. Bow qua beja. A cacre be a way you dream anymore. Then any whom you obey strike a sa. I see a permanent quality of so. To be more petty, or such a tune of my man.
Omasan na ya ban adwuma. Afa na me pe mu kwan amabaako. Opade be mu kwan. Soja. Bon sem ke se ma wede. Also there's a permanent break you Maame fie. Oban be kwa akogina ho, krofo be hye obo, omo fa no da. Mi kwa permanent connect ya so ni mo. To ogina ho. No assign it. A passport way. Onyebi, koyebi. Adi. Koyebi. Nso obi connect wa ma obi. Any panic catch us a passport. Enti wo koya koyebi. Oko school eh. Bungo toje. Me so our classmate we are connected to obi nipa na me hu na Canada. O say the menene wo ba na Canada. Don ne wo ya wo hen? Wo Canada. Oh Canada. More connection be because what? I've reached Krodos. Then I rather connected me to Canada. Now bear man away and to Canada. Let's just say ready to me, baby. And Kenya sio. And Katani Mubiala. A fight it here war. Katani Mubiala. A kutia war. Erade sa shisani ama foforo. Jesus. Erade connect ni ama foforo. Yes. Erade connect ni ama foforo. Jesus. Kura obodi ya Canada. Yes. Kura obodi ya Canada. Jesus. Sasa ukuni wa Honada. Ukuni wa Canada ha. Jesus. Ukuni wa Canada ha. Jesus. Na so ufia utumi. Ufia Homhom. Jesus. So ma umura kura ni muta. Eswa na. Bijira utumi ya. Yes. Erade di ama meso. Jesus. Edi pia prono. Jesus. Edi pia prono. Edi pia prono. Oh yes him. Wana si wampene no. Wana si wampene no. Wana si wampene no. Jesus. Wana si wampene no. Jesus. Wana si wampene no. Jesus. Wana si wampene no. Yes. Wana si wampene no. Jesus. Ojansiano. Oh yes. Ojansiano. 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 Awurade kɔnɛtɛ no. Jesus. Awia kɔnɛtɛ no. Yes. Awia kɔnɛtɛ no. Jesus. Awia kɔnɛtɛ no. Yes Lord. Awia kɔnɛtɛ no. Yes Lord. Awia kɔnɛtɛ no. Jesus. Me connect with spirits. Yes. Ewura Canada kuro nim. Jesus. Baabi a wo kuro ni wɔ. Baby, I will cry no. Jesus. Baby, I will cry no. Yes. Baby, I will cry no. Jesus. Baby, I will cry no. Yes, Lord. I rather found favor. Oh, yes, Encore. Jesus. Now, me say, what's Canada? Kabema na dine go da. Adia ba ko man e fo ba na ni we na chi. Fo ba na we na chi. Nanso obusuafo bi ba mu yampene ti anu osoro. Oh, Samuel Rade. Obusuafo bi ba mu yampene ti no. Opeso ba no osoro. That man it's toy. What not to say? 1 year 3 months. Means I may be a source man who are Jones, there be a source man who are Jones. So crowns have no be training. So when in town by Bassa, source one year Jones, Miss will be a sober man is a chin is a few or 10 and then name pa. To have your confusion, Baba, the Bamontam. Or when you're eating sunny films are confused about wanting to be solved. Nyame se obi asho bo wa brochire so obeboa eye hwan owai US owai aba hada and no first time oh from oh menini e free into me baby ti Honhom bi mu na me sene me ba wana ade hu me ahu to wana me so me de anya kra oh bon nsam oh Boma Rade ana rade be wa koma so ade ma wan Homhom maame ana se ne me ba na asore ne bi enti ho na twen won
Awurade so bɛyɛ why Amen. so fa me bompa egu nso ne so ma no nipa a ɔyɛ ne boafo wɔ US ɛyɛ bɔhyɛ akɛse no wahyɛ no tie wɔ so wotimi bɛyɛ woni nkatanimu a wɔde bɛ receive saa de no tie Awurade ma ne nkatanimu ɔne wa na ba owó da so ɔbɛpɛ kyerɛ wo ansa na owó no bɛba so ɔbɛsoso daeɛ na nso obi kuta baa wɔsɛ mede bɔ mabu ne wɔ fie ha owó ntɛntɛm bitumi pɛt aduru ne so na nso ɔde abaa no di n'akyi nyame so ɔde abaa no bɔ no no ɔhwe wɔ sɛ yi a efie wɔn tumi gu mpɛtuwo maame ne kura abaa no di n'akyi ansa na adeɛ bɛba so no ɔbɛsoso daeɛ saa to me crass. A radi Jimmy Frim. A radi Jimmy Frim. Me fana ya. A radi time machi. A radi time machi. Na me timi school. O woman biara. A dimmy cratchy. A radi Jimmy. It was yesterday. What crowd I have? Yawa dance watching. And so the two so manager. Who get we at Siano Faro. Fanchia Bugus and a fedra. I come up account. Now I say I come on. I saw more so baby. Oh my say. My 6. I saw more so baby. Your child to me in a rasta. And I'm a Homhom. Bosom me person do you? Make I say, the crowd and so funny trimusa, the crowd of Genome. But the son no trimusa. Or the son knew it in mother who did it in him. But the son knew the trimusa. When him conphobia or watch, when him bosom be as of you. Bosom baby, one I mean, the bosom of my fear. Maame fee be Oh, Maame fear be or but how many parts of bosom? watch out, baby. When you Fred, you know when you part of bosom. Watch out, minimum. And you're back what's now. Dinner children, what to know? Spiritual, Maame. Opa, Asama make a chocolate of good date to and come back Baba. Because man, I so much of Baba. It's what Chona and Trebetron Baba. Opa, I could because one Casano, spiritual, by your rasta. Also, many power to Adiano. But I know fear. Sadia no say buy penny partner home. Yam said no more brabo near Menina. Abahada. Watch out. I didn't know buy. Okay, I'm it already, so. Timine sister coach, Tim reduce. watch out. Casarade. I bosom to me biara. A torment me ma. A torment me. A brabom. Diasum. Titunia walim. Our rimu dear. Men funny is a cry. Interrading me mobile. And never be pay for dream. A pamboni biara. Yadi aso so me moon. As so me mamun so. A radime quaya quanche ya. Fawa jamame. Fawa jamame. Fawa jamame. Oh, yesterday. So no nyanya. Nyanya. Posebi. Okra de bia okra da be. Memen de bia posebi. Na wati so ni ba akodi afra Asante Agogo na de adware. Dware fruit ni bestu nas. Ya no okra da sa ampremiensa. Also da ni bi. Sorry. Ya mese niama bia. Sina ware mu so many years wenya. Because spiritual no na apambi di bema na chitia ba se wo ni ba ya no na wo se sa na ma no start say yi ni ho adi ye di kan ye wo fie wo se wo tenam
ɔsɛ ɔsɛ nka ato fie dadadadadadada ba bɛrima ne fie apam kotia because bɛrima ne fie na abusuafoɔ ne nyinaa te abusua fie they want to abusua fie no ha adan they want one ha adan no te akura ase nti ebiso wo mu bi nti abra nipa ne wusa apam ne mu te sɛ ne tie bi mu bɛte oni abusua na apam nyinaa te ɛmfa wo ne nkɔla iwu wona akɔ waware nti ɛte yɛ ndedi kan yɛ wo fie a na wo sɛ nkonya dadaada wo benya o man so bɛkɔ nti wo ankasa wo gyina hɔ no so obedi aburokyira kɔ ne aba ɔsɛ wo fie wo sɛ nka wo tena dadadadadada koraa na saa apam ne kɔ n'ati so mu nti wantumi antena fie wɔda ba emu ate no ɛwɔ sɛ wo kɔ fie Amen. nti wɔde just a minute ɛbɛyɛ fie na ma Oh, Boma Urade. Auntie me, gyina wo nkyɛn pɛpɛɛpɛ na ring abɛtɔ me nsɛm se ring ne tɔ me nsɛm like good drink na mmea me san bisa me ho sɛ na hwan na ɛbɛhyɛ wo good drink no ɛyɛ nipa bɛn na ɛbɛhyɛ wo good drink no nyame bɛyɛ wate When Maame see ano kwan you ate. We see ano kwan. And then I from me na meje ni trade no. Ante me ana dweme ko bompa ya gu so ma ate de mahu no ko ye ho adwuma. Enso me ne be hia wo kina nwumre wa ha. Na de ahoro. Me ame ko ye ho adwuma. De ko sha me baagi.